Hey, mabawa. Na mo hote sen. Da nana no mo ase. Ha de bro. Anahima. Ana pe ho ya wa hanya pani. Anahima, eye ni na yin sem asama atukuri. Le ma pe ni. Efu kwa na ebedo aye na na wose ye. Anahima. Ni menyon kwin. Etu gina se. Ebese ye ko. Ni akopɛ pro. A mema wo so. Ni nyoma bakoyi. Esa se yetina se ne anya hwe a. Ko ya se be hye. Awa boye nya ye chima bia edi ade. Nti Anahima. Ene se na yetu anamo abahan. Benkwa mesempa. Usa. Nana. Agina ye na wasi no, wo so ka ho bi. Nana Adama meka ho bi. Abana wo so ai. Anahima patran. Esa se yentini tina se nyanhwe han. Ema opam kotokuru. Ema wunda ye penten. Na kokoyiku so the rule ameda. Agina ye na wasi no. Wadwen ho yie die. She. Wadwen ho. Jo. Senia me ba fushia. Me dwen ne ho no. Saa na mo nso. Me dwen mo ho. Me ye oba tan. Me ye hema. Me ye man nyina ma me. Moti we senia me ba fushia ho techima ebe ha me no. Saa na mo nso. Ebe ha me. Muni muse kwa ye bretu etwa ye ho ahia. Emebi etwam ababa abaako. Utu anamo se ya. Yakwato ye ne wawuda ho. Ye kure enipa beyi du. Na eto saa anamo ya. Omunya nkwa. Nti na meka sa anamo na opese mutu no watwe ho yie pa. Kwa ye ma o. Nana. Ready Adarama. Mesere maka bibi kaka. Nana no munni hamo. Omunni mi hamo da. Wa wuni. Meni omune nam, meni omune nante. Omu kasa amete. Teme nso me home. Nti Adarama ma ya kwa minim se si enya gidi etu sa na mo na. Nana no beta ye chi. Mbe kire ye kwan. Mbe bie ye ni. Na bibi ni mpo a natumi di abomini anu yahobai ana meyi o masutire ni ehunu kwan ya defaso sebe mo ampanyufo na mo ka se wo tefa ko a na wo te wa de eso ti wa Adarama ni siro ma ye kwan ye ntu gidi anamo na nim se ade papa ebe fi mo aba be ko Yo mo kan sa mate enti me so me de me mpaibo ebe time achi esemu beko na nkonimodi ayeye dia so me da mo ase esemu ye mbakuku na mo timi 8 point Mr. Nana no kose se shramu ye be hwe ye husi mate beti ye nkanso so na Mate. wole papem mate Nana no me oduma nkoma fa mo nkomra Yesu me da ma se anamo na motu no so no se mu be hia bibia munyi masutra ansa na ebre na so ama motu anamo Adarama ya hihye ye bia de begu akwan bia tele ma waso ate mate me da ma se ye da Nana no mo fa mo nko ekwan da o Adam. Adam. Adam dia ni je be fi na di sunshine Adam. Said you for no saka. You for some saka. Ah?
was a cannibal. Ready. You want to see the catchers over. Adomeba. What's the meaning of real? Then I don't take me back. And Palasamba, I will catch them. Miminia, Mimoja, Ora. Adam, Asama walking. What's in way? And to a real woman, I mean to Krumamente. And you know, pray. No real war. Come and tell me why you feel. Adam, wanna catch us in your room. You can say, your fancy, just say, you can say, and so, and I what? I was Miniora. Nana no one day. Nana no. Miniora. I'm fine, Fiaba. Miniora. Meba. Kasanya no. Ude meba, ado meba. Miniora. Ha! Yeah, I didn't even catch it. I was some more ram go be make a chat more ram go be. From Hanya Bonnet. A mabumi and son. A sigida ye be. Or would you have too many? So many money cream. Maintain from Quatino. Or was semi frame. That's a giant enemy too many. A ye do fear. Usa and Apena. Almost so much so too bata. A copy crew. I mean, if such a giant almost seen so a bed boy in a yadrin papa. Jana papa no more see. Tina was semi too many. Me frame more madama. I'm an December. And I was saying for. Ah, ino sapama. Ade wakwa bana. Why ya? And I saw me kind of want it. Want it? I say here for. I did that in Bobby. We see Duffy. Why? Usa and Abana. Let me buy Duffy. No, no, quite open. Oh, quite all. Oh, baby, Sammy. Mina will be Sammy. I want to be Sammy now. Body. I may be body. I saw a mono with one can send it to one more bed here. At the 2 minutes. The name is Duffy. Sapoma. A young one and I know you go gawa. When you no titu. Most say young cop casino, you too bata. Now, for Mabuna Cassa, a 2 months was say, one person could you on mine. Now, bedding bear mountain. What said that? They say also there be one angle. I don't know. Eh. Now, back out. Your body. Oh, Miniba. Niba. Na se me wo ba, ke be ye me ahwa, wo be ye manije. Se me ba betu ne ho asi wo se wo be ye sa de we di ama ne kuro. Ne bi enti na kan ye wo bi de na gu podum wo. Wo ne ba ne bi no, enti na wo kan ye de na gu podum. Ah, na wo bonkum na awa na nifa na awo. Me wo finfi. Na se be gu engu. Me wo finfi. Adoma na ejina ha ye ma na no mu ja na adoma na ede na mu miensa pe na ekro. Na na hema. Na wo ba no wo ko bia na. Eba no siege na ye. On siege na ye. Se wo ba ne ko bi de na edu fie be ko bi. Na se wo ba no wan ko bi de na edu fie so wo. Eno sapoma. Se wo ba ne ko bia du fie be ko wan ko bia du fie wo. Eno sapoma. Ade de na ba san ka apre age. Hwe ma meka bibi nkyira wo. Emofra ni gina ye na wo mu si ye no. Bibusa mo ye mpanimfo a mo wokure yi mu. Eti wo sa me de tum anim. Omedi asem betu manim no menkoa me ntimi sa gina ye no menkoa me nkyeme ho enka sei me gina so e wo sempanifo am wo kure yi mo no me de tu manim enu ti na obuo ne ani die a me wo ma mo eti na me frɛ mo de tu manim
Ze du fie ka ho nti. Wo be frɛ me se me metra na ba mama ne. Du fie ka ho nti. Omo ka ho ma wo fo wan. Mpenifo no den wan ton sa fra. Ada no wan ton sa fra mo na me wo frɛ me. Se wo pɛ se me hunu se du fie ku. Na du fie de wonko. Me nua na asɛm na wo ka no. Me ne ne ya adwe. Mo ehya. Ɛwɔ akwan bebree so. Kwa ye da ho kakaka. Ɛda ho tu. Emu akwan bebree nanso abo akoku. Wonim ni nyina so. Janya ne mpanyimfo a ye wo kuro yi mu. Enti se ye sese oyi wode hia nko a akọ adwane. Enti sese ye ne ebo aboso ne edi animu ne ani wo mu kọ. Enti de menua ne ka no mefoa ne so. Na se ye ya anko na se ye ni animu ne anko a na enkola no ye wo mu den. Ya dwene wo mu ho san. Ye kokunkun wo mo ne ya tra adidi. Enti ye de ya ye ahoboa se ye bedi ye ma no echi ne ani wo mu akọ. Nana yiri. Wahine. Tibika so. Ada na se aba ne sai. Oh my God. Kasa ka bibi kire ada na asi. Igirayo ora we. Matie. So just say word jo. Na waro de ko. Afi mi ro bi sana sama no hwe word. O tibika sa. Oba go for my house to throw me nobody ha. Nana yire. Ya jesun owura wo ben ewo ben ya. Wana so owura wu. Wonte. Owura sami na mebo amane. My comfort and to any that yes we wo ye. Sasai. Why dey bezu? Sasai. Oh my God, that's so we na hwe kwaye chi. Ukwe haso na wo si ja se hire se owura. Ewu okwahu. Abai video. Nana yiri jaja wo ye no. Video. Jaja. Radio. Jaja nya no kura. Anya no kura. Na de na mo pene mo adwene ye de mo pe. Ati sabio asonye ne so na metru mo mumi ana. Oh my God. Ana mo fa ni die mame. Jasiri ye na yere. Onu ne ba waso ne yesu na oka chere se die sie die. We na zutire. Dabio, sabio me yakoda. Enti no sabi mi ntimi mame wura ni mo masi bibi nkyira no. Samesu obi a jasira me soma no. Ada na sabia buru sabia nya mo pesa mo dia badwafo ye nkoa. Sese hwase mo akwafa aba. Akoda ni nwui. Na so ka change hasira. Man kan sa nkyira no. Wonu na nanu aye ni kan nanu ye no pale enya sa na me ne kan no. Die studio. E no dey 40 year wo sha se wo djojo. Na sabi wo kwa wo tie ye no. Dimi ka be pamutie e wo maso ne so e. Awo kobo na mane prekope. Enipa wonim se ne ho nto ne nwie. Ada na mo tete me sa. Na sam kese we. Atorenche mu we meti na esimiku. Maba o mane. Ayem no ma konfo. Uno my comfort. Let him kwada nyam na mehwe wo mo so. Una hwe wo mo so. Na masibi bi a kire wo. Wo si kire jase. Menka ne san kire jase. Menka ne sa. Na kire jase boa na. Ayo boa nya no kura. My comfort. Menya akoda. Jase so nya akoda. Etime de asem wo ya di agro. Metime de asem kase sei, adi agro. Enu na emi wo se. Wo ntimi sin kire jase, wo ntimi meka se. Anu nti na me so si jase ma mbofo. Enti sa Jima samdi, me no ma konfo, me ye panyine me te akonwa so, me ntimi ntwantro. Hwa se ma konfo aba. Ana duma na sembe ni. Ne fa na ha anyina na ayenwunu no. Adama. Me kwaso ne so di edu aba. Ana duma na sembe ni. Jase. So my comfort. Eno. Onesa poma. Me si ni gina yewi. Ni enkwala ni gina ye na omwesi no me form so. Me si gina ye na wi. Wo de na show moto. Wo kana sha wa hamu. Na wakata no na ye de na akọ. Yasa sapoma.
Unya kwada okuru du yi. Kawanu tumu. Asa ye boa de na na wo hwete. Kawanu tumu na ye nima ya wo ne ye kan yasem. Awusuo be na wawo nti so le bia ma wo no. Na mini wo yanka me ba mo de ne kwasa. Sapo ma wo hwe na so ye man hu nkomu na ye kuro hu nkomu a. Mo nkonko bo mo die o. Na mo ye den, mo twemu mo tan ne bete ne ye pe. Wono na ti kuro yi so. Wona kuro yi ye ne de ade wo beka. E na ye nyina ye di so. Emfa ho ne de wawo ne de wanwoye. A de biara da okukutu aso de biara da okukutu aso. Wo ye hwan? Mo ya de panka me kokko betu aso. Wo bekọ. Se me manonko. Enye na mo nkọ bo makura wo akasa so di na chira. Empanyi ne sisi yanka ni wachi ase agro na ebe. Hwan? Na se ye ka na wo se bia. Anti ko bi beka di machi a wo so beka di machi. Na atu ya obekọ no. Kwa no kwa akoduru hen. Akokwa nchiwa woni mu asapa na so tafre na ama na ansa. Wate? Abrabo nya bona nka abo akokọ kwa mutoma. Wate? Na mutoma kura na nya mudie yi. Tiwa. Mudi ananta nya no bi na memo. Tiwa. Obi so anka ye. Mo heda na mo tete ase na mo. Tiwa. Ubu krofo. Sie me. Tie na mo bu krofo. Tiwa. Nana adama fache me. Kawanu tum. Me se de mo tie hifie ha mo ye no ana mo ye. Mesi Wa de ya mo se mo ye de mo tra ha hifie ha no. Mo ba fa ni panyina so. Me de me sapama de mo ntimi fa mi so. Enye na ko pe wo kuro tena so. Se o tina na anyi do sabo. E to wo sa. Me firi ha. Onyi oba nche obi a. Ntimi mpam. Adai. Yani ya wo. Ya bra mo. Yani ya wo ne kan. Mo me yanka na sa ye. Na ntwam wa ne ne nkwakuye we ya ma wo mo no. Wo wu nipa. Nkwakuo na. Eti ne ya ka mo agupo no mo ada ba mo kwa. Nkwakuo. Kwan na adwo na anu sini o ka bi ahwe. Why? Na akwa de obi e wa no kwa na se bi na agya na ide me. Tiwa untie me. Una mo sia ta mo Tiwa. Kefo efiri wanu mu. Ade na tiwa. Ja wo cha fu pa efiri wa obi a wo tia ko ja. Cha fu pa efiri wanu mu ba. Cha fu efiri wanu. Ye mpe ko ba ni apani tumpo ni apani no nso de o. What? Ye mpe ko ba ni apani tumpo ni apani no nso de. Wa wo tia ko ja ti hwe san fu efiri wanu mu ba. Yes, de oba ye mu de ote wa de ote won so mu de oba ye. Afa de mo ya ama na boro so. Eni mo nyam bia ni mo anim. Enso bo so ali akuro yi. Mo tam abomobo. Mo de ane de atra. Kuro wura ni kasa amumu. O kasa amumu de mo pe na mo ye. Wo ya de pank e bebu no. Wo ya de pank e bebu. Wo nka wo bansie. Enfo bi banko. Enka so wo ya de pa. E ma me nka ma no ntum. Wo mera me ba no wo kwa no wa ma. Me na e di enti wo kwa wo ma. Ususu ye nti. Na se de akoso wo po ni kwa na je di se una wo da ho duablo ni ko gina po ni edi bone. Wo ya de. Me no na. E be bu abo. Me no mi no na ya. Wo mpe kuro ni yie. What? Eno ne sapoba. Me nua mi awa no. Mo ye mo anim se ntwamwa. Mo mpe kuro ni yie. E na aso e. Eno ne do na ehye moto mu aye bomu. Mo tia na me kasa na wo so kasa kire de wato nche no. Ade na mo ni sha. So kasa kire de wato nche no. Ya na mo di yesu. De ampampo kire moto mu wo. Ye wo ye no. Kura yi mu ya bre ho ase na mo di hima na mo bre mo. Ma wie mo so. Dufe. Bia nya bokosa. Ana de nesi. Osa. Osa de ode asem no to na se wani. Osa wampene ama ne ntu sasa. Nti osa eja atuntonko. Enyo no. Ne se wa na se o ma ne kwan. Ama ne nko. So wa kabia. Eso wa si debi. Dufi. Usa owe ni kurani amanango. Naye. Kami susu se. Mayen sign. Apana. Osa nti pasa sign. Dufi yemi no kwa. Abena awu se osa emi na nini nso na na de ma no she e pasa wona GTB wo esan se mi wo GTB mo mu se ana mo ayetu e di faso akase e be preku
Abena. Sisa wa agenda. Say your company your kumwa. Inim say it's one ampa. And I yenya home faso. Nana number boy. Nana number di new kai. Na bitin kuni. Emma bia ha. Emma coin must bia. Enji wakoma. Tufi. Esana ye tu no. Enye saketu abi o. Awa fa no tra no. Hwe ehun po abomi. Hwe kwa ebretu. Ahunhum ewu. Tufi, yako na yewu a. Na fa so pen na nyenya. Ase yako na yewu so e. Say ye benya nkwan. Na yaketu abi o. Na, I was saying it's on the moon. Say it's now na yanko. Ye be wu. Na say ye wu po a, no me pe hwe yichi. Say e be kwa akoppa ko wu. Ana say ye ntina ho. Ayenya hwemfa ho. Ye kono ye ko wu po a. Akoppa na ye ko point. Nanu mbaka ya ho abna. Ama hum bi ambo misyo. Yenya didi bona no mo se. Me di yin mako. Ferry, any wood ye. Fanyina mu wo. Say ye bet na ho. Die nsa hye dem ne fam ayenya hwe. Yekọ ne ekoko ne enya nkwakra. Enim say yakọ kompa. Intimi na obekọ.